Enkoma nananom nana otumfo nana ochene ne ekika ho na fe enkoma traditional minister John Sese Dunkatia na wonfa so nwemra na nia ebuboba ne ekoso omampani onfa ne nancy fam prevention is better than cure national security ne ekoso ne ebuboba wado agiri no Mystery TV. In the name of Jesus. Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ. And you are not going for more treasure. Sa brain so brea. Some Mississippi, a channel say, you were radiating. You go see a spiritual research according to Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. After the plane crash, Niama BCC, Niama Bitram, Niama B. Koso. Na and wait, you know, and run a juba for Mune, Sabri. Niama bebre na mi sɛ adɛn na wɔnkɔ na wɔnkɔ ka nwasɛm na wɔnkɔ bɔ nwamaneɛ na biribiara wɔba ha na wɔba no nso a ayɛ ahometew ne sɛ ɔhaw bebre wɔ hɔ a na ɛnkɔ yie no yɛdwe ho a yɛnte aseɛ nti no ahohom no so enam nam se say bibia monko muwura no ho akomfo no ho ene eyi edisifo na baabi a monwo nam bia monko bon amane wo se da bi na denti na da bi efi se wo se nwo ho han bi wa nti ese se wo ba han no na ombo han na amane yo Father, we thank you sabri ye nye se assemble ene ba bisa na big problem. Small adwajiri with 2 chiefs. Sa a problem we bribia nwa na menti ase small adwajiri 2 chiefs big problems. Small adwajiri 2 chiefs big problem. Big problems. Na ni tenti ni tetia. Ebacho asemu nso nkoma ochimai. No what's ochimai yes say. Anka ohini we ba so pese hini edi na odi ama no. Ohini we so ba so pe ohini edi na odi ama say anka sunje beba. But moment koji nkratumra asem no pese mo hu say this is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God, Prophet Dr. Benigo of the kingdom of God ministry. Maybe me are sorry man me but anything near kosu o me bo mama ne that's Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wo lala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwo a wodi chinchi a wonya anu aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade ayi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo insanwama do achiri Oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram Sabrezo ye de radia se wa twa ma yakoje nkrato aba
asɛm ne sɛ small adoagyiri big problem 2 chiefs small adoagyiri 2 chiefs big problem na ɛwɔ hɔ a yɛgu so hwɛ yɛti na ɛnam bi abɛkasa dabo abɛkasa nantwi abɛkasa sɛ na eyinom nso nyinaa yɛ da asɛm ɔsɔ ɔsɔfo tie bi sɛ ɔsɔfo tie bi deɛ mo nkɔ mo nkɔmfo no hɔ na mo nkɔka nkyerɛ ɔsɔ wɔn nsi obi aso wɔn bu afu ne sisɛn mmiri bi ɛbaa sɛ wɔn bɔ dawuro sɛ adoagyiri nsu no ba bɛyiri ɛbɛfa kuro no wɔdidi agorɔ ɛba kuro no mu adoagyi nsuro de nsu baabi a de nsu no wɔ bi a ɔyɛ kwa baabi wɔ bi a wɔsom no wɔdi ne ne na adoagyiri deɛ wɔne ne gum ɛno nso ana ɛkɔ wɔsɔrɔ wɔkɔto dawa na wɔyi nam adwene na wɔn abɛwe na wotu fie na obi kɔne wɔ ne fie didi ne na ɔde bɛgu fie a ɛyɛ ma wa na nso ɔsɔfoɔ nana ɛnyɛ saa ɔsɛ maka nso saa asɛm yi ma bɔ dewura wɔn ka kyerɛ minister of interior na adoagyirifo nhwɛ ne yie ɛhum ne aham benku ne fa ɛpue na atɔe fi bɔ ɔnyuma ne nyinaa nsu no ba bɛyiri na ɔmo hwɛ ne yie na dakoro wɔn te asɛmpa na nka ɔkyɛm wei na ɔkyɛm wei ɔhene wei na ɔhene wei nana wei na nana wei adoagyiri ketewa bi small adoagyiri 2 chiefs big problems that is the big problems part 3 na mehwɛ wɔne ne gum wɔdwo nso gum na afei deɛ ɛno ane sɛ wɔbɔdua anɔpa awia anwummere anadwo ahemakye wei de snap wei bɛdumi wei bɛbɔ wei dua ɔsɛ ɔno de nso no nkum obi a o mo a mobɔ dawuro na abɛɛfo nipa na ekum nkurɔfo na wɔahyɛ dade abɛhyɛ de nso no tɔn na okum nipa ɛnti no wei sɔrɔ ne wabɛyɛ adeɛ wei sɔrɔ ne waba nti nsuo no mu ɛhyerɛ saa ma nam ne nyinaa abo nam ne a ɛwɔ nsuo no mu de nso no nyinaa abo ne hyerɛ ɛnsa ahorow ɔhene wei bɛyi apae nipa wei ɔkyɛm wei konti hene o kinda hene o ɛhene hene o ɛy nkɔma nananom a nana otumfoɔ nana ɔkyɛn ne ɛkeka ho na afei nkɔma traditional minister John Sese do nkatia na wɔmfa so nwemmra na nea ɛbobɔ ba nea ɛkɔ so ɔmampani ɔmfa ne nansi fam prevention is better than cure national security nea ɛkɔ so nea ɛbobɔ ba wɔ adoagyiri no nana de nso asuo ɔyɔkwa ɔsɛ n'ani gye ho te nam no abɛbɔ mamaneɛ dabo no abɛbɔ amaneɛ ɔdɛ nkyɛm no nea ɛwɔ nsuo no mu nyinaa abɔdeɛ bebree wɔ nsuo no mu nyinaa abɛbɔ amaneɛ sɛ mehwɛ nea wɔyɛ na ɛyɛ anaa small adoagyiri 2 chiefs big problems wei wati no wei waka no wei wati no nti no ɛbɛdu mmiri no ofi adoagyiri sam na ɔka sɛ ofi adoagyiri odu nkran baabi kora wɔnyɛ nsuo yɛ ma obi taa na akɔpue wɔ nkran na ɔka sɛ ofi adoagyiri nsuo kora yɛ ma obi wɔwura fi hɔ adoagyiri monhwɛ na montoto na nka sɛ moma kuro baako kuro ketewa yi ahemfo mmienu ɛnti no ahemfo no ɛbɛyɛ a wɔnyɛ ahemfo baako na ɛyɛ ɛnidi so wei no mu kɔ a nea ti bia mu nso ɛba bɛdu mu so na kuro ketewa yi ahemfo mmienu wei hu wei a no wamuna wei hu wei a wamuna wei kɔtu nduro wei yɛ sɛ na asɛm a ɛnam kwa so ba da kuro adoagyiri yɛ nte asɛmpa ɛnti wɔnhwɛ ne yie na ɛka nana de nso no a asuo no a ɔsanka wɔyɛ ɔhene baako wɔn nyinaa ɛnti no edidi so ebi kɔ na ebi ba kɔpem sɛ ebedu mo nso mo so na mo nso mo ato aso na wei sɛ mempere mo nso mo nyinaa fi abusua baako
ade na mo nhyehyɛ ahemfie nyɛ baako nhyehyɛ nyɛ baako biribia nyɛ baako na ɔdɔ biako yɛ mmerɛ abusua no mu akyekyɛ sunuwe big problem small aduagyiri 2 chiefs ɛnti mpanyinfoɔ no wɔnhwɛ aduagyiri mpanyinfoɔ mo nhwɛ na asomdwe mmra na nyɛ saa na mo busu twa toɔ ma mo nkyereba daakye mo de mo bɛyɛ mo bɛkɔ ebi kura bɛsi wɔ mo anim ansa na mo rente asɛmpa wei sɔre no ato wei sɔre no wei nya wei obeku wei nti obi akɔgye ndro obi agusu boa no ho obi agusu hyehyɛ ne ho sɛ mo de ba bɛkɔ small aduagyiri big problem 2 chiefs then pɔtee na ɛwɔ aduagyiri gold ahe diamond ahe asase na ahe ne tenten ne kɛse ne tɛtrɛ ahe ɛnti ne nia asuo no mbɛbɔ ɔmamaneɛ Meso den chama ba nnamo ba adwene aba dabo aba nantwi no anyama ho bree enso no so oyiri oba wo mom ne gum wo mom tete gum kopra bola koye basabasa gunsuo no mo wo hwe ne ye enso na kasa ne buafu de da nyama mo tutu gum yare ne ade ba betie simu so mo hwe ne ye maka kire mo. This is his minister of Christ and the dispenser of the mysteries of the kingdom of God. As it is written, ye may know the truth, and the truth shall set you free. Waka chiremu ache. Se nsuo no so eyobi ne fie. Obi so ne dabre ne ne yire ne ne ma. Na mo ye ne sa eye. Excuse me. Holy Ghost. Also on see obi aso on kan kire na akomfo no mo nne hwe. Kopem se wo se onyankopon etias sabri eyin koma empanyefo no nananom ochenenum na mo hwe before it is too late onyame Israel onyame kai ho e wo Yesu name amen to whom it may concern amen bye. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Unyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo hede ne wo hawe de ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ediama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade ayi no ama wiase se sunsumu yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wowo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me inti hwehwe Prophet Dr. Abednego akiri kwan wo insanwama adwagiri oreku Liberty House adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576 na say 027-8977-215 intro do for kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kura